brebe eye we Ghana bre no afa na aso sie nyina ye nim se match aye obenem bosome no eye bosome a oman ye yesi wase edidi Ghana awoda bosome a eye obenem bosome no ada etosu du baako edikosi du miensa no mu no eye National Commission on Culture enkrobata ewo Lankwantana Madina Municipal Assembly no any assembly no kan bomu ede afa hye chenchirencha ebi si wo Madina ebremo na we Ghana afa hye no ye di wo social welfare suku agoprama ne so eye obenem bosome no ada etosu du baako edikosi du miensa no mu na da edikan ye du baako no yebetum pasa afa Madina Mountain so yebe free social welfare school park no so akọ Zongo Junction ne asen dani ani e de aba social welfare ho biem ne abeto adwuma de no so eda etosmienu no kasahoro a etititi Madina ha nyina mekire asantefo aibefo frafrafo mosifo ebonofo mfantefo all the 444s ni nyina yebe mama akwanya ama mo beda mo amamre adi e wo dwumto ne asamu na nwumre no nso so adepamfo ba beda on adepam no adi ya broni friend fashion night da etoso miensa nso ye beda amamre na dibiem tribes ahoro aka no so ba beda o mamamre adi e odwumto ne asamu na ya tu ensa frɛ adwumtofo bi te sɛ ken ayisoba afeye mame akusu Japan ono so ena ye we Ghana yimu ya ambassador enti ya tu ensa frɛ sɛ wo ba wa hofade no enye Ghana hofade fa ho te se Ghana ni ba afei akwanya nso beda ho ama wo mu eton Ghana ho nyoma wo hwe atade e hye minimi nua yinum a wo ba ubenya bi ato de da mensa eni de gumi komi ade bi e fa Ghana ho bia no wo ba ubenya bi ato enti minua ye to yensa fra bra na behwe Ghana amamre na obehu se Ghana ye wa amamre a efe Jumadi adwumaku a aso yasene ene Gentleman Dental ena Zoom Lion Ghana Limited we Ghana shawtie eat Ghana eni edian speak Ghana nkaya kasa dance Ghana yensta yasta o